Kenya, say, at this year, Nanquata Bisa no more can so more. Committees as well as Santa Memora. And this will be better Kunyana Swa. Necessary na Obachia Yura. No, you know when this so, the chair no ginger. My Juma, Yamidiashan and Sano, what Timia, Ediashe, Yami and Bonyam. Tibu ha. Nanan Machami, Nissintia, Yohano, Yedi. Yam presiding bishop, why you know, most Reverend Professor Kwabna, Asamoah Jedu. The no bachelor, Utum for, near Besren in Sem, Inshura, and a Juma or Yeno, at Mia Kosu ye, Ashing me, Santa Mine, Ghana Mine, anybody yam. Manuato. Ye buy into me, Manasa. You cry. Bomo a dear. You did bois. Nachan menum de Kakra, a camp. You more at same day, penny for him. Yeah, you see, bro. Madalena said you are doing most Reverend Santo Osini. And now, Madame, I don't bet you, so you look at a crowd of them. Bottom for Achami. Yede enase bema onyankopon se wama enede abeto yen foforo na yewomi enti enchia ene enase a eni kabia na yede bre otumfo ne mpayimfo ene asantemaye me a megina hei Asante memu ha ni ebeyi me se mindi Methodist sorry anemu enti se yaba na yebeje otumfo nsemu nhyira na megide se no kwan no yada mu asese maje yen urade onhyira otumfo na onhyira asante memu na yada mase manwesi About maybe said, well, sorry, Methodist are sorry, almost see you. Almost Methodist are sorry, they are Daruma. If you have an asabi, Iranian, while Sabona, now could be a bresso, and now Gia, sorry, at me, Ministry of Women Pabo Penti, a sorry, at me, in it into Babapim Sabri, in Poeba, Adishima, while Sabona, natural one, and no moon, so I almost from the ombetini, and my sorry, at me, I come. Adam moments Methodist are sorry, Shimono. Influence via a tour about now, no attention, enough for our better. No, and the bread do our Dharma, Nana Johnson, Cabra, Samoa do. Or Nana says, Umayino. Adama said, Omonoti, and Omontimintina, Omodine Barbetro, Adama, Oma Bejo Futu, a quantre, Unishra, Ushrana, said the other Nanumishra, sorry, let me have a pimneno. When we say we strap them one, the Moy be also a bear, come. Ghana, you know, Methodist in Penny for the Dano and the Jahim, said the Muda Muna, who at the chair. And now, by and so, also, the Anidiasum was a high in the fee. You wait my year, the Asum, Sabi, a Diabua Mass and to mine, and answer Methodist are sorry at Tumpono, obey enough from dear. Onum by Adamo Mukumans and Brook, Adama Obama dear, and now a chairman so a woman dear. Said the Methodists are sorry, almost a little. Or two for the mercy. Nanana, Community Methodist Bishop Fair. Yample Bishop Fair. Zoom. So, Professor, say, no, this year,
So we do this to the court. Masana to a bad day, and never said, but my papa. One day, no one should know between your woman and your quine. We are so sad to see it. We bring over Kaya. You would know, but me, I told you what would be the chance and by Emre. On Fat Don and Cabo Mum, Ramas, or in Yanani Pens, and Peja and Snake. It was in the bedroom that I saw on Sat. See, for Cabo, no, Paul. I may anyone look at Nasabi, Cabo Mumbamas as a saloon. Nipa Huajuma. So you know never over one. I Nipa Huajuma, the Yama Butter, and then Tiasian, which media I am. So you know, the Yama Butre and Tiasian Cabo motivated American. Kaja Kusa. You do a dear anymore, dear, but they are one man in your year, ma'am. Reverend Bishop. Because I'm just looking for sale. Was we in the city? Was at the one time, was I dear with the abandon? Was the nation sat? Said the way you are with my picture, then we know about not a sort of room. Yeah, then I said, Papa, pay them pipe over take charm. You were a fierce was the Awukudae decaying. Or did you strike a say the mamma when you said about Rabino? Now you can say, maybe I could be with a medium. To go to Massy. On some pipe, no, yes, yeah, when you one more my Since I when we say we are baby, I say, I mean, not them about natural. Job saying, you can't show the no can't show. Send them probably a failure grow. Saying, I mean, I know Kutano and fear your own soon. The minute I heard say the Yamidia Shannon Sano, the minute I begin to kind, that will be at me at Bomasabi, could the other say, and if I heard you, and then I made Eddie Mason on so oil. Sisabaya, or what I want to the paso, the minute you have to know so, to Abano, Adam Pabatanachi, to answer before I could not have Pabo, every kind, what felt at Rasso, said the way to the beer. To the Roma of the carbon pires and I could tell you that. My Empire. A man son in area, young coupon, fifty a sea area. There was a Sunday day what they adom yang na a ray yet me a share, my share. Na sit near ye, then come from counting. Yet the way ya, na a repair. Till you tomb for an annum and paying for. Santimany na show and sa. Sre and qua a hoarding when you yam and catao so. Now there were the one sabbath soon biara and yeshra, the pinka Santimany. Yesu Christo Demo. Amen. I tried to cover China with the children. Also, upon our Obeda Methodist as a Funano, Most Reverend Professor Jacob Na Asamoah Jedu and Akochia Urano, Afe, as of for a can who being sooner at Waswa, or Mochacha as Santimanian era. Said yes, so Penia, what Most Reverend Emmanuel Asante, a Kayano, or say Methodist Asorino, in Fiancé be our tour by ye can deny for. And the way you knew Santimamun or Hasuna obey no, Nehubing as a Santamanian era, or 2 4 say 2, or Bananaso, a bed at a betreno. Now I just Santahine Sewinshira, or some Methodist as a phono. Sabe, Nitinano, Cotocofianesche, every say 2 4 could be a bresso and our J as a phono, a seaho, and I say Santahine and Nanum be brain so. So Methodist as a phono would say, and a natural buana, and they were near Cacaho. Tine who being a say, Obeji, 2 for some Mishra. Now, Obeda or more than such a Santa Hene. The Methodist and Penifone Gusua or Mochayura. Christian service. So, upon some penny for Ewaha. The Christian service, Professor and our side, a dan or a chancellor, our dan or Bimfumu or Queenie Emmanuel Asante, or known as I chancellor, or that so upon one unti.
Only Christian service for us were benti. For protocol officer abo wodia and chekra wombeba. Ye come say at there a decaying a year Awukudae decaying wafimu and as Santana Transia, Nana no man for in a bemana de touching. Opim so TV and opim so radio and I wash a year and I would tea and so free. Me did the Kwame a warning for Manonto yana now take a course Christian Service University. No one Kasani University. At my for and paying for and a net. Yabase Yabachia Yanana Nanino Abedi Awukudae Edikai Wafimo. Na a break a cranny. University near University of Ghana and University of Cape Sasi. Near Prisa and Yabadia. Yakonubia Copimuye. Yetimi and Yave. University near Nana DNT, yet to America ban in chain, at the Amania Bebo, Yanana. Yanana say a bo, say a Sabaka Chatano. Abusumi is Yapepe, and I am Saka Chatano. Ayaniso ye, into your bojash, a hofa etun safre nana suma. Nana asafu buachi asafu hene Emma obisi na nai na yensa kan chata no ne hia se ye benya mpanyimfo bi a ombedi university na dim aya adwuma de ama ye nana ni adi kan ye chancellor nti ye hwehwe mu na yansan ono ane de hye ho ono ane de hye Most Reverend Professor Emmanuel Asante Onona University na yi no say chancellor enti ene yaba ye the chancellor ebechia nana no abechi ni nsemu nhira na watimi dia hwe university no so dia ma no na ebre ne bre no watimi abebu akonta e dia kire nana ne etoso biom University Council chairman no ono so na adwuma ba wiye enti fufura ye yi no ono so yansa obi aho se nana no ane de hie biem ye papa lawyer Kwame Boafo ya wedi lawyer mfinhia aduanan num ewo Kumasi memu Asante memu ha onu ne yi no say chairman of the University Council vice chancellor no daya no nso onu so na juma ba wiye enu so hwehwe mu no nana no ane de hie Dr. Stephen Banahene onu na yi ni say vice chancellor of the university na no ye chaplain and so ekan wo ha Reverend Ajini Mboatin and Director of Finance also ha and ye maame awotwe oni de bia ye ne de ba wo fie ha itinana manonto ye nana ote kokko so ye baya ye de mpanyimfo e ba kire nana no ma ba kia no no ma gini nsem nhira na ye timi dia ye adwuma no senia esene ye fata ne bre ne bra no ye bedi chancellor chi na abebu nkonta edia kire nana me so me ameka say me ne register ameti university me dindi Andrews Kingsley Doku enti nana manuato medase manuasi medase nana ye banso ye de ye hamper ene nana no ankasa so boamu ade nana chia me boamu ade ena nana ahenkwa so eboamu ade ya yedi ebechia nana yedase Chancellor ekwan ho se bibi kakra wa pesa oka to for chairman Yankopon ye dana sekese ni asida kese so ne de motumfo sanse bra ne ye pe charter na se de omudi kan no e di gwanto abre otumfo se sa school pono a eda ho no private universities ye wo Asante mem ha ne di kan ba ye mfie aduonum ne akire ni me gina ha me ye students e de o mo sha ase no back on me na enyi abedronia edrei
You can't know 2-4 opportunity. Or tie cheap. Buy a first a two. No one come here. As I've watched it, man, better cheap. You say between a concaia. Yes, or kind. No one knew 2-4 can know you. Was I a chancellor? John or better McQuine. He said, me, I can't send me a chancellor. No, I said, one make us like it. 2-4 me a chancellor. I'm so simple, a chancellor, and I'm a Yensen. Then soon I will shame Mr. Banana. 2-4 a chancellor idea. A chill is so pass or I'm about. No better McQuine. Ain't he? You better so assistance on Cosson Chi. Na school no enkonkan nkyɛnsɛnea na ɛteɛ no na yɛnkɔ so nyɛ adwuma ɛmfa nhyɛ santeman ne ghanaman animonyam ɛdaase. Wura me so bro adaroma wa school Christian Service University panifo ɛda no na gyina ha yi adaroma wɔn sɛ school yi wonti na wɔ baabie wa futuo wa kwankyerɛ na akurakura mu abɛpem sabre na adaroma wɔn sɛ ɛbrɛ mu firi aseɛ no na wɔn ti hyɛ sɛbe Cape Coast ɛne adaroma Legon ase na wɔn pɛ sɛbe tumi krataa bɛma wɔn adi wɔn ho na ɛyɛ den wɔn de bɛto wɔn anim wɔhyɛ wɔn bɔ sɛ wɔbɛdi ho dwuma adaroma wɔde wɔn to wɔn busumi nsia pɛpɛɛpɛ ɛna wɔn nsa kaa sɛbe chata no a ɛnɛ wɔn adi wɔn ho adaroma edi kan wɔn hyɛ ho fa wa kɔm hene safoboakye ekosi anan ekogyina watoto ma biribi ayɛ kamakama ɛho aseda wɔn nso wɔn ntumi mfa ni ɛnɛ wɔn gyina ha wɔn sɛ adaroma saa bere wɔn anya mpanimfoɔ foforɔ ɛyɛ adaroma chancellor ɛna afei council chairman ɛna vice chancellor ɛna afei mpanimfoɔ ɛka ho nyinaa ɛnɛ wɔn nso wɔn no bedi adɛ no ma fa akwanya nso ada wɔn nyinaa di ɛde akyerɛw na adaroma utu wɔn fo na wɔhyira wɔn mu a dwuma a wɔde ahyɛ wɔn nso wɔn di no biribiara nso atumi ayɛ kama chancellor nso adaroma yɛde maa no kakra a wɔka ne sɛ ampa bɛsɛ mfie aduonu ne kakra ni ɛna school yi baayɛ aduonu mmienu ya mfie aduonum ni ɛna school yi baayɛ ya adaroma ɔno amu ɔka wɔn a ɛde wɔn firi aseɛ no ho a hɔ ɛne ɛtetee no adaroma ɛbrɛ ɛhyɛ no animuonyam sɛ ɔmɛyɛ chancellor wɔ sɛ chancellor panini sɛbe ɛne ɔtumfoɔ na mede meyɛ dɛn nso ne nyina mu ɔsɛ wɔampa ba deɛ ɔkae ne sɛ wowɔ deɛ akyire so ne pae sɛ deɛ yɛ deɛ a ɔbɛba wɔ a wo nkyɛn na wabɛgye ho akwankyerɛ ne afutuo ɔnim sɛ wotaa n'akyi a chancellor wodeɛ ne bɛyɛ deɛ ɔka ne sɛ adaroma kura wo mu na kyerɛkyerɛ mu akwan na tenatena wɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a school no nso ɛbɛtumi afa ne ntoma pa ɛde afira adaroma na ahyɛ asantema animuonyam ɔmo baeɛ a ɔmo kura wɔn nsam hampa yi ɛna adaroma ɔbɔɔ mu adeɛ ɛna wakyea bɔɔ mu adeɛ ɛna ɔhenkwaa ɛbɔɔ mu adeɛ sɛdeɛ Christian Service University panimfoɔ yi ɔmo baeɛ a ɔmo si ɛno n'eburo otumfoɔ ɔde mo ase papaapa. Nananom ɔmɛmpere university foɔ yɛmpere wɔn mɛ yɛmpere university foɔ. Kwakuma me most reverend said, there was some movie I ye. I can be a ye. And you answer our way in himself school no better to inform you. Professor Prof. Chancellor said to Professor no. Sonana no, none at all. The old session be an answer which I won't see a ye. When no power, to Dunina, and then when I'm a banana. When said ne, a Saturday we are shown, sir. When we be any more, let the name can say they are Breno. School no IT, or no, I can't move in here. The chassis. Been a chassis. Fabric now with him, and I never do say into one time for my. And the baby in our room. And then I mentioned there is our status at the school now. Kwame the minino.
Bibia, what do you want to have a pimness? So we want Bibia or Mrs. about our trainer. Okay, one cobwa, na school no some pajama. So our account starts away. So we have a couple of tobacco. I am And an vice chancellor, so Manaquaba. None of us was of Aquaba. A change in our near the Aswao. Said Molina, etc. And I feel boy a man and a bumping for a man. Said, sorry, Viano. I was a romping for a good at your home. Now, Bob Bowman, we could son is a rebel. On a register there. I told you, Bibia. As an a chama, but a chama, but Quacunia didn't have one enough for a couple. School and Camp Cross, school and Sabi Biano, or church was an a chama, chama baby, we now go see Chancellor. So, my pump, I am an Nipe jam and medium, I wish him as a school, no baby, to be a bon. Celebrate from there. Then whatever channel there. So I wish you the school, the Adriano, a backon class instead of being away. And that the woman bed, a massacre. Say, no idea or no, I will go to the Naba. I'm a whole school was said in the Acro. Awukudae, dear Africa in Namadiaba. The show is good that. Or say, Shamo was a say. Not a bump in the other Shamonsano, and the remember Santamam and a Ghana Mamina. You are the mass. It was a papa. For Chairman Bafo Sequame Cantan Crenching Asante Henekasafani Mono, Most Reverend Professor Asante, Chancellor or that Christian Service University, ano, and Odeka Cochia Santa Mera, Onira, Aiding Comono, Santa Mera say, O Gidi Winimuse, Obede Suku, none of the Sukuni Betum Pong, no Santa Hene, bed Ebebe Sukumo, Abe said yet, Otum for say, Nipe can honor someone on Nesukuno, and your crabbe. Ewo mpuntu ekwanso Santa Mary say the school it say no o ma bechi ani school ni betumpon a chen say de etie no enti mpanifo a chia yura kotoko hene no ebi vice chancellor a ono beboa ye papa ewo ne dwumadi emu ye de kan de tin atodwa ama mate dada ono no ewo ho na fe registrar ura Andrew Kingsley Duku ono so can one on the H. Ura Santa Hennessy, a registrar or that Christian service. I know Ura Andrews Kingsley, Duku, and a Ura, and Pennyfuck Kaka Hono, and Sonny Gusua or Mochiano. Obi to say lawyer Kwame Boafo, our lawyer Penny Pa was Santa Memo. I say Woodin Juma or non a University Council Chair. I was Swapon Cassiano Emu. Inti Pennyfono, Abechia Ura, or Mugusua said Bibru. Omochia yura nyubia na yamano kwa imana chia Santa Hina se woni aka ni bo mumu ase achia yura ama Santa Hina de toche se ade beto yama yura na yura so akoso ehra won opimso TV opimso radio na gusu awani hwe na wasontie ade a edikan ye Awukudae edikan e wa afi mu na yura Santa Hina atana se no otumfo se tu nyamekese asante manyina yura Asante Marbema Kukustu Jafo and Kwaso. Afe Otumfo Protocol Officer, Urasa Hene, Ebo, Lipe did this one also, and I knew Meku, any I can defer this one among Monswaba. Namatise, Wabo, Yenianum Lodge for you, Yeshe, the idea trino, actually a better one. For Chairman. Yabaha. Or two for Ankasa, the Nananum from this Grand Lodge of Ghana, English Constitution. Afi Fufre Yasha saying, Yamba Hamichiano. Say, Yapase, Yabatram Busum Natum, as I have and say, the Edika Yabaha, the Yababe Manu, Afishapa. I wish him Happy New Year. Yachiasono, many district grandmaster for the District of Ghana,
na matraso 10 years. Yebra the 11th year. Na do time also mejima home. Na ni pafofo so ebetia so. Ente onwa ninua ni nadamfo His Royal Highness the Duke of Kent. We watchful brother Reginald France. Oja has said omedi my name and say Medinaba say Medinaba Bechia Otumfo oye and pain na ya stranding piebo ni blessing amano say ejuma mi ya no so on betia so and say ye baya yekra yansa kakra 2 crates of wine ni a bottle of whiskey yadi baba chia na no tumfo. Thank you. If I would chop me chini there, mo pacha kakra na madwes. Openina odine betre yera na se bi kakra o ha obeka akwada o. Otumfo chame. But as a pass and yenimi aba ebeche me prepare otumfo. Say ejuma kesi na damfo our London, the Duke of Kent, most watchful master or yamameno. Beba besua woni ho abetena ne nchen ebonkomo. Nti medana sepa se ojime ewie nti I will not disappoint him and I will work very hard. Ira mi suwe bro adaroma wa logical adaroma wonim ye womu na sede nhye ne tie no wonane na sebe no yepe no da no mfie duni ya odi wura ne mfie du ba komo adaroma sede mo hye tie no edu ba bia na ese esesem ti se asesem so adaroma ni na ene wa womuntimi mfant na ho se ba ye de be kire wo adaroma wushira so sede be ya de mo ye bia be yi ti wonane na adaroma ye de tumi no ahye ne nsa foforo odene ba na bechiao abeje onche mfutuo ni hira akwankyere adaroma se de dan na oye ma ni tim kama no uye bi ma no a eno so atimi atim kama onana nso ede ma no o se na neje se adaroma wanya akwanya o wanim na adaroma ono onim bibia ni na ne wa dani dan na o se na be ntia wo nchen baba beje futuo baba beje akwankyere na o se nyini ma ukurokura ni mu a obeye adwuma no ama bibia ye kama we do mo ba ya ene Awukudae di African omuso mu no be dia de no mafa kwanya so no mada omu ho di akire na ona na so akra se okogina home to mu kro mu nsam boni nsa hodoyi adaroma no nene omu de be chia o ebru otumfo odumase papa nanana omiante alaji foye yampre wanume yampre alaji foye ekwedi yankamu asem gise wa woka ho yankamu asem ya wa woka ho no bi DGM ofiti ase na ni chief fe say aye adwene kura so no na okoro ko jemi fiti ase na ni tuntum ede de na say de aye adwene kura Juma dia na dano so na so no wa ye so aye ni papa na ne wa so no kuru de won kwagina ho obesa ahye ma ye adwuma sa na sabe o tranche no sabe wa boa de ko su bia era na de e mana kwa bana ihwe mu no ono so no fata so to aso na hwe mu no na fata de ma wo reshe mu zo betimi aye na kama o so reshe mu se e de so nse utie futu abetimi aye mana yi mo bia wo se de boa na bia de be boa na mana ye mo bia se de boa no be boa wo beta wachi alo di ko na peja
a drab why and the Monyam no kind answer. If you're not near bed, if you're equipment on my hand, if you don't know, if the Lord must be kind of wanting, come how be a woman in Sabia, to obey almost slow now, the fear. That was going to be a hobiano, and I shouting about my money. You read us. For chairman, Bafo said, Kwame Cantan Cranchina, Martini, Lodge Penia, or we in the Jumedi and fear do Baconino, and a chair Rakotokohine, and a lodge of Penny for Fra, or no Nebeda Ghana District Grand Lodge of Ghana, and or no Nakochia Ura Kotokohino, and Penny for a Kahunibina, a Gusu Asebio, or Mochia Iraq or Tumfono. Otumfo se lodge yankamwasem enti o gidie se urai a omode adwuma hye nensa no obeye ayeniye santehene se oba ne nchen wo fia yegina ha edikan yegina ha ewo immigration dimu na etosumye no yade nkra kase free enkan yempanifo se wadawro ma yeba yanto yanchia yewura emawomo na ewie yenti a nititi wa ya ba ya nse yadwuma ya immigration ebi beko amebi aba ya Ashanti regional commander last year ya beto aba ne mu na yesesano yesesano ena yen panyinya ba konso aba a wa besina nemu na sebe oba na wa mbechia yewura na wa magine nsemu hira ne ne onya ba bi ntina inti ebaya ya ansem tiawa ne se ye mpani pa Ashanti regional commander wa ba ni dindi deputy commissioner of immigration Fred Amankwa obaya se obeda ne ho adi akse yewura na wagene nsem hira na adwuma ye di amane se onye no so etimi akoyiye inti we de mbede be ma no no so aka di inti a ye ba ye Oda wase yewura Otumfo chairman yasem awie ye tiawa edikan no se no ka de nchiafri panyi kase ho ade bramo na yasa baje yewura nsamu nshira na yatimi asuma santeman ama bi ato Ghana man immigration ya juma no bebre no ye ne ahemfudi nkita ho pa na ne omudi nsawo so enti se aba Ashanti mu ha so a yentimi nka se ye tiatra na ya dwuma no so ye ntra faako enti mra kakra bi e wona se beda ye ho adi ne age Otumfo nsamu nshira enti ya damase se mwaje ye ne na moni edi adai na ne kura office ya mini omo bae eno mo sasui omo ye bebe ma ne mema omo gina ha yegina yesom Ashanti man ne kura yekita some whiskey adaka baako red wine adaka baako na Otumfo buamade na nanum buamade achiame buamade akrachefo buamade ayenkwa buamade sinitwafo abraf security for na atweneka for so buamade akra yebeka edamase Mira Monsieur bro. Adama nana nwe Ashanti mu immigration adwumakuo. Adama omo se di kan omo de nchia mu oduro efiri nkran omo pani pa ho so omo emfamra o se o chia pa. Na omo so omo dwumadie no ebra no omo sesem pani oda no kwa na foforo aba. Afra se ebra ebeto aba ni mu na pani o no ko ye na edo na na amankwa ebesi na nan. Adama omo so wonti metra Ashanti mu nya adwuma Abramo meda omuhadi enchrew tinne Awukudae di afikan omse yankoye
Yankode ho di nkyerewura yankɔgyene nkyɛn hyira ne afutuo sɛ de bɛyɛ adwuma a yɛyɛ biara bɛkɔ so nana amankwa mpanimfoɔ ɛka ne ho na wadaroma ɔde da wɔn adi de kyerɛ yɛyi nana ase wadaroma waba sɛ ɔbɛda ne ho adi akyerɛ wo na wabɛgye wo nkyɛn hyira akwankyerɛ ne afutuo wo hyira na deɛ wɔyɛ bi onim sɛ ɛbɛyɛ na ɔne wabɛdi ɛnɛ Awukudae yi nso baeɛ a wadaroma ɔse wine adaka whiskey adaka wadaroma ɔboa mu adeɛ wakyame boa mu adeɛ nananom boa mu adeɛ akrakyefoɔ boa mu adeɛ nkwaa boa mu adeɛ abrafoɔ boa mu adeɛ atwenekafoɔ boa mu adeɛ wadaroma ɔnana amankwaa ɔne immigration mpanimfoɔ baeɛ a deɛ ɔmu ne ɔde bɛdi adeɛ no na ɛburo ɔtumfoɔ de mu ase papaapa nananom yɛmpere immigration foɔ yɛmpere wɔnom yɛmpere immigration foɔ Yo. But you know about 2001 mem or Makaba. So the shall say, when you are not so long coming, so coming in our home, come on, one, or you didn't have my so with my so many come on, and then remember. That's why I'm not saying penny dear. And so, one can win now by you, the Buma Womo. The beer wouldn't be almost so natural. Yum. So, they are to know Penny down on the other from what dear, or they would this is before Moba, we do one side of the Ecoso. So, the answer very say. Wabua, and then you ask me a pijawo, I'm at the way you be at my repay. So, Sabi, the kind of say, she said that migration, then the penny line at Tia said. So, migration, as some of the rule, Mamma for you know who you are, Pa Moody, everybody has someone sat. Since they did to call it immigration, Jumano. Since that's the airport, if you pay more, we see it, we'll the paper bank. We say, we're about so quiet, there be. Since you might be how much you must say. So, what would you do? More yet. So, one of the rule, no depending on answer. Sister, be about 2 hours and Omo de Yama, they were catching the page in Monday rule, no more who you dear monster. So, my papa. So, dear, or do the sermon. Now, what can I say? Better say, Menqua, Udum Pamphina, come Sadia Bacon, Omina, soon Tawachi. A Muslim can say, Sabia Manoa, or the mere Munina, the Munimia of Antanachi. That's a very piano. The Mozana coming in a Akagana mine. It was what was Makaba. For Chame, Bafo, Sequame, Cantan Crunchy, and editor Santahinum, Sabre, Commander for Fra, or Banon Asala 2 year rano. That I don't not share your review. Tiwakoko to Santahin, imagine Samushra. Afi, and Pennyfu, a cahono. Enyina ekoma akochiano na de efe wo mu ne se oduru animu a na watwa Santahene pruse ansa na wachia yewransam ekire tumi akotokohene wo se de sidi mu na esombo wachia Santahene wie so a na afi waseltwan pruse yenu aba so odi wo mu ba ye na wachia yewra no owie ye no mo hwe se o se twan pruse ekire se sahene nyina no mu hempon ene asanteme nyina yewra o kintin kanta fentemfrem kuma kukuruku a waji gigirim
na brempon ne akunyini so abɔ ne brim santahene nkwaso na santahema nkwaso nananom nkonyasofoɔ nkwaso otumfoɔ amahene nkwaso abrempon nkwaso na santahema asomfoɔ nkwaso opemiso tv ne radio nso nkwaso enti omuguso mutwa santahene pruse efe pa ene ade a eye Awukudae di kan ewo afimu hilltop yenuanom a omo hilltop opemiso tv ne opemiso radio for no mokasai hilltop executive fitness club hilltop executives fitness club omo so ena ebe omo ashefita omato santene omo so bayura kotokoyene ho abechia santahene ope baby akumase amanfo asi dam papa edimu a hilltop eno no omo mrante ene akandifo na sebio omo edimu a omo kochia yura no omo ba bechia santahene santahene amara de tochen madama ewe mu ya ha yenkra ne boni eye otumfo nananom ana yaka ya ho abom ana yate fitness club na sebe yentimi nye afuo yenkase ama onyankopon enhu once I wo asante mu na yedi adwuma Awukumaase ne de na wo se ba na yebeda ye ho adi kire yewura se be ya ote yanka ohun se bia adwombo ni bi ne kura ye na ono ankasa ne nkoso enya asante man nkoso enti ana ye nyina yaka ye ho abom enroto no adoso enu ntini ye nyina ya adwen se be ka ye ho abom ni atreti ya pom ye nya ahoden a yewura eye bibia ye betima ka ye ho abom aba be piano na edin kunimdie ene animonyam abra santeman nti modaroma simu ya heavy ya na yimkra no bone hilltop executive fitness club panifo ne se eba ne ba beda ye ho adi e de akire ewura de toso biem ene se nyankopon ya adomo a meminda edi animu ya ana ye bie ekuo no ano tini befa ekwa we se so e de aka akire ewura na ya sa de adesrede atu nanim ese so far no ye yi empanyifo a omodam e interim executives e de ibeda omadi nanso ye life patron de yenya enyibi ni nyina ne se yewura wo hono mu a yentimi mfiri nachi emfa nkonkoma obi biara na ye de adesrede atato ese yewura onye yadom ne nananom omobu ye chidom na omo ye life patron na onfo ne sunsunpa no enkata yeso na eduma ye die bia no enye nkoso encha asantman monyam eno enti na ebaaye eno masi bamcho mesre na meyi empanyifo a omda yanimu no pato ye chairman I so far ye yin no Mr. J Kofo bato na bedi akire opanyi safo ye secretary Emmanuel Esuakon bato ana ye founder ono na ekuo ne sini na so ona TV bia yewura ono ane nana Kwame Amanfo na atasmanso odaroma ono ane ekuo ne sini na so na ye founder ana ye mpanifo so ye form patrons no ye yi wo so far o mutu ye fo no ono ane nana JK Ajiman ene da omano na Mr. Edubofo ana opanyi apia mpanyifo imiensa ene ye patrons ntine kan no wadaroma onye ye baaya na ye nantese no na de etwa to okra na ye kura yensem snap adaka whiskey adaka odwan pa otuadua ena wadaroma onye ebu mu ade achiame otufo ebu mu ade achiame ebu mu ade otumfo akrachefo ebu mu ade ana otumfo ahenkwafo nso ebu mu ade na ye baya ye nantese no no Beso bru sede onananom
Adoma SNO, so Adoma Brunanum, Bacamo Bomusa de Baco, Anana, Cofa Farby, Adoma Bru attacks Masa this year Bacono. Adoma, this are winning a couple of Samobaye, Sabe, Pumudin Sabaya, then they know, Adoma Bru, one I more, Wina, Upper Bobra. I'll be out to the Juma, come on. Also, there be Santama and Sabia come on, before I have a tire rich. Then yet, when I come upon Saturday Balcon, now someone puts him from one. Do be touching no on my piano. Sabaya, I don't know about Bono, a best Sabia, Santman when young. And not to Mundia Cabo Momode. I remember the Yukabu and no Sabi. I hate to upon one. I was Sasia. Sabi to my financial small. I don't brew. And I honor Mutia. When you know, so much come on. So I don't brew or more they couldn't be soon also. So we couldn't jack. Now I don't brought down my mom, and then you know, we have to be more. Since after one, my tower to my baby, every pay you. I don't mind in there. None of you know, I can't say about. Now but dead couldn't ditch, or no, you couldn't jack. Now I don't brew out stints in the warm. And we start out with one, which may do now, so it may repay you. Maybe we be so at my. No buy, say I don't brew on by a young power trade year. So now pensions and whiskey, the brandy, pentu, you know, Adama, Obama dear, or Chammy Boma dear, or him call Boma dear, and I catch Boma dear, I don't brew. And for that, when you answer, or you win that show. And then you know, I don't brew, none of them. Say, I don't brew, say, yeah, maybe I also don't be piano, who don't pay, Manay, Adama. That's 2 for the was the papa. Nanano, Mommy, keep fit for Yampri, Ranoma, Yampri, keep fit for Joe. Joe, so the way I said, no, or so like that, no, was so what you better to me. Was in there with the about assuming no. Instead of the Mamuna, that you would come up, no, with the most of the Tamachina, and you cover by none of flat as muscle. Everybody further on one chair. I remember that when Baba Tamach will be away, be away, pay you. For New Kumano, or no so nachia, and then penny for Kaka Hunano, Omona, Echiano, and the Otun for Omodia said yet to Santa Henim, say, almost a Rabbi life patron, Ama Irajatum Sampa, Sabe, or no so a bay life patron, Ama Omo, Timpenny for a decunano, Echia Ura, Cotohene, and Macumacono, Papa, a Nimuniam shape. Say Bibru, and Awukudae Dickens, na Santa Hena, no Mabachia Ura, Santa Hene, na Omasa Ura, say on your Kunoja. Santa Mary and Swajatum, say on also a Bayuku Noja. F. Papa, Inia Maxi de Cardilla, Maxi, and so a company for or more a Kuno and home. A Santa Mary and Quasso, Opimiso TV in Quasso. Nananum yana and Quasso, Santa Hina Nanumina and Quasso, Yamananama de touching a dento ye, and for my Cotocohene, a dento ye ma Santa Mine, not dento ye so, Emma Otun for Nanumina, or Modoso Papa, and Rantian Mabawa, Abo Bra, a bra SU ye or hilltop, and I can't want one or more articuno. Said the Union be East Legon, now Monso East Legon, Fitness Club, no, Sana Kumasi answer a hilltop. Fitness Club. Or much here we have a woman, any more seriously. Obimuguso, Mubu, Setia Ura, a Mumma, and Memman, any pair Bahano, a Chamubeoha, Omina, Sa, a Quimo. So we had a cratano swap. The arcade children so enche,
Era utumfo achia me befre. GCB. Ama omonso aba. Stanbic Bank GCB. Stanbic Bank GCB. Stanbic Bank. Sika krabia no so mpanimfo wa ha. Ombe ma yura kotoko hene ade toche. Stanbic Bank GCB. Omonso mpanimfo wa nti omone yabo omudia. Enche ombe ba bejina yura anim. Na omodo omane ato santahena achia me anim. Na omonso de ato yura anim. Me a me di jumadi ho chia me a me kasa dase me di de kwa me ewu anim for kokodro for enche Stanbic Bank for so Stanbic Bank penny ebro ha anti obekasa ye ba ha ene Awukudae di kan a Stanbic for ye ba bedase ye frame mauko afaji no me fi Stanbic Bank me jempeni fu nyire enim e beda ko tumfo ase na kwanche ene efutuo ena ama ejuma ne jen osisi ofaga ne bibia ope bank esompa e beka Stanbic enyo tumfo a anke yentimi ndu bibia yedu no na asidali di kan de twaso ne se yebeji nshia esambe somye because your shade jumana your papa na no tumfo ono no crying inti na ya baha Stanbic Bank so ye nim say your bank ese so ye ne bank sa kaso e collaborate inti ya ha ye wo GCB before omone yen e together after ye no ombekasa tumfo chairman mpacho ye buy so ye nyanke be kuku bank be nyina de aba ye de ba enso asede was ye de ma na no tumfo de wa ya maye nti ye buy ye kra adaka mienu ena ye kra na no tumfo ko amade ye kra na no tumfo chamye kra amade ne ye kra na no tumfo ahenkwa ko amade ye de ne nya by said the babe dase and internet wa hai ye tamase GCB for no you too for chairman yes for GCB tetene yes for Ghana Commercial Bank but after some time na ya be GCB Bank yes by ya ye be man na fishiapa e be chia no na anka no sanka ya badada but time yet me and then they take advantage of Awukudae abechiana na de to aso so ne say me introduce ama otumfo ne nana Margaret Obimpe so nim ne dada say ono no ye sisi ono ye GCB ye general manager personal banking and you know me introduce no so ama otumfo na fe de twa to kra ene ye ba ye so kra hampa kakra ye ba otumfo afishiapa nti e ba ya mane no ndabasa kula misiwe bro adawo ma onana no me bank adwumayefo bank mi no di kan Stanbic Bank na GCB Bank na sade Stanbic for kasa no obiso adawo ma bank yi ebe bank nyina ni na ne wa futuo akwankyere unhyira wo de ma wo mu ama enne bank no aye kakraka na ho asida de omuntimi so mu ka so mbeda wase a wadawma se pagya sabe bank ni na bakra enso asida nyame pa eno musira ma wase tena ho saada ma wo mu ne koso kurekura wo mu no omuntimi mfo asida ni o me se asida bank for penny for kan ho attache nyina so wadawma asida ena onfa emrewo na wadawma mo se bank se bu nkonta pa Ghana ha wo pe bank kese pe so che bank bia Stanbic Bank a obetime de sense ne buaka na ebe sa nyina so adarma wa kwankyere ene sebe wona okukura mu a atimi amana basa nti asida kese pa omo ba ne sa Awukudae di African omo no be di a omo so mu kuro mu nsam adaka yi mienu adarma bo mu ade wa chiame bo mu ade ohen kwa so ebo mu ade saa na GCB for so kasa mpa
Omo bank na sanya wa nka bank bi kura nke gu ya che. Wona kura omo mu an bank yi odama edaso ejira ne na so. Omo apekwan se ombeba se nko ba dada. Nanso ya ne kwan mamu. Omo se da bi ene Awukudae edi afi kan de ye dwabo mu kura beja ne akọ. Na ye de ye ho akọkire yura. Na wona nan so odama mama fa kwanya so adanadi ede natural strong kokra. Odama mo so se no mu be di Awukudae omo krom nsam hamper ya ya kuri hui adaro no so de omuno de bedi ade ene na buru afia so mo office apa netra hoda mo mu ne kura mu sa otum fo de mas papa nana no pay bank for pay one man pay bank here. Monkona iresham. Openipa wada Stanbic adwuma na no Ghana ha nyina na echi ayura no owura mauku na echi asante mewura o se o de aseda na ebre yura kotoko hene bank ne betum pon a na asante manyina yura otumfo se tu ne modern born a futu na kwankyere na ma Stanbic sika krabia na dru ba bia adru no ti o da yura se de boamu ade ene sebe de keka ho nyina so aka ho a oba enyo omonko a omuno nuanom Ghana Commercial Bank and from GCB Ghana and so ene ka ho a sebe bru omo baye na omo so penny ba ko a bank Ghana Commercial Bank for you know ya mami ya okoto sante hene ne mu yi omo da na di kire yura achiame ma sebe mami bimpe mo ono so sebe ode no kire sante hene di bank ne mu fo nkaye no ne gusu a omo chia yura otumfo chiame punsu abodi se guba omo so mra emema yura ade toche ti hu se guba mpanifo no so edi so a omo ba abigina yura ni mo no mo do mo na tese ato Anambekaya na se otumfo tukwa ko Barbados otumfo protocol officer na na sa hene eso eda omo se mu ho mo ha na dentia o maba no ka ko ya se ajiri konfo num otumfo achiame ene ye baya enye bone na emise November ye twemu last year yurade ekoi Barbados na ye ba say bedana se because the sea wo Barbados no en sea da last year MRK 400 years since the British captured Barbados. And 400 years later, the Ashanti king came to Barbados. Na mebaya, I didn't come alone. Meba say, yebeda otumfuase. Na minkwa mintimimba embeda nase. Mede mebo chair, ye friend Yvonne Abapoku. Osansoni King Charles ene yedwuma ewo UK. Mesansode, the CEO of the Ghana Chamber, the president of the Ghana Chamber of Commerce, and Mr. Abbas, Stefan. And then Yaya accountant, Dennis Teria, our free Kumaseha, and also any by. Enti yakakra ne se nana yedawase yami shrao. The impact that you have made in Barbados is so huge. Yenya phone calls are a month for esu say really the Ashanti king came to Barbados. People are now looking at their roots, how they can come back into the impact. No, it's more than anybody can think of. Intino yebaya yedase. Say me no yankopon ya dom metimine otumfo akọ Memphis da yasanswa ye Awukudae ewo UK ena yasanswa akọ Barbados ye Caribbean for na omo ho no se say obia pese oba back
Your first time in history, a flight, a free Ghana, ako Barbados, yeah. This year, so yes, right, or 2 for say. This year, no, you invited the prime ministers of the Caribbean, no more back Asante Maimon, no more back the history that we have here, because it's been so incredible. And so we just wanted to say thank you. I'll give it to my board chair to say a few words. That's it. Nana Chiame, Medamuna, Nana, Medamase. Yabaya and Dinaboni, Senior, Guba founder, Akusia Dantekaino, and one no. Nami see my young Pembury, Namim Rantimia last week, Nami free London, a buy, Semba Bichia, na Mabadana Nasenso. Na de anana my dear, I am my dear. She say, yen to me and nanasi with your presence in Kwana. Dear impact of coming to Barbados, I had done an abedru Barbados, na mean so me wo the other airport I me share chartered flights no. Nanada Roma, omunkai, omuni mo mwechi, cry and elmo preference say omu peso mu mwechi. A bed and another in search for musu each Rome. The impact of this trip to the Caribbean is significant, beyond what we can even imagine. Senya Dentakaya nominating Charles the year Juma, Ewe UK. Many are him for year Juma, Nensu Yen Hene Nanadia Nanayano, Mimu Bida. Asidaka sit near Deba, Nananya Mishra, or Mount Quantenting, Nakos Wabuai. Medema Abbas non Swakasa. Otumfadna iron for a pese yada nasa. That Nanaye a swaying. Na made a mama report kakra. And I'm some year president of the Ghana National Chamber of Commerce. We call a signing agreement between the chamber. We call a signing agreement between the Chamber of Ghana and the Chamber of Barbados, Senebeya, Ghana, and Barbados, a bidding a drug. The free Barbados by the Mayan say, Makwaku, the CEO of GIPA, Ghana Export Promotion Council. Senebeya, a bit me establish Ghana House, our Barbados. The third chain say, Senebit me Ghana produce near the Aqua Barbados. Now you me I started trading with them. The torso so say my young Kitawa, the bishop foreign minister, and I face so some of the airlines send a bear bit me one flight to Barbados. Nina say, Naman Tiasia say, some person may call be mine so, let's say call be mine so and some I call no mine so, not and 3 mammy. And Tinina and she share, yeah, the Jidis and Anna. And now we influence our Ghana mine any a my son so would susum and was some attach the 2 and 9 more say a year bay Nana Namin show normal content and show. And see Yabaya the box of snap a buy and a boom dear and so buy and yes so a per se. Your newspapers are your bemu and Nanawum or Barbados. Every single day, Nanawo Hono, he was in the newspapers. This is glory to not just Asante Mai, but to the whole of Africa and the world. Thank you so much. We are Mr. Obarama said, wow, Nana, Denta, Onina, Oniano Momusini. The kind as the Kessia, Pa no Mujina Hanoa, or the Bro. I feel trail me, Wadaroma, wish your woman when I'm Kessia, or Bread Basse, Wadarma, be due when him a Barbados. So Wadaroma, and when I'm Kessia, a beansy da, no Wadaroma, I you move a broso, and then no Mabasomba, Aberdawase, no one said your Yamono are so many papa. No, Mr. Barbados, I'll call you, and Susan saw the Abano, Adaroma, a Duchem, Adaroma, a Swabapa,
amasa bi nipa tuntumfo a tete yɛbɛfa ɔmo firi ha no mo kɔɔeɛ no afei ɔmo ahunu ɔmo nkyi a ɔmo gu so frɛ sɛ na bɛyɛ dɛn koraa ne anya kwan akɔ fie na afei ne ehu sɛ saa mpa yɛwɔ hene ɛwɔ fie na ɔdaroma na ɔde nsa ato ɔmo so amoma hu sɛ sɛbi ɔmo wura ɛne ho ɛno ɛne aba aso na sɛdeɛ wɔka no wɔsi bɛyɛ sɛ mfie 400 ɛna British sɛbi ɔmo de ɔmo nsa to Barbados ɛso ɛfa ɔmo ɛna ɔmo mu no na saa mfie 400 no mu a na wɔn so sɛbi ɛso ya na wɔn so sɛbi wɔde kɔɔ Barbados na gyɛ sɛ akɔyɛ adeɛ soronko koraa na akɔyɛ nkaedum soronko a nam so a sɛsɛ wɔn nananom nyinaa esu ɛpɛ kwan sɛ ɔmo bɛba fie ɔdaroma wɔn nana aba ɔno nso ɔne wa sɛbi wadeɛ nyinaa pɛrɛ sɛ asɛ na ɛyɛ adwuma wɔ UK ɔno nso wɔso ɔne nananom ayɛ adwuma ɔne hemfo yɛ adwuma na mmom ɛberɛ a ɔbɛn wɔ ne kɔɔ Barbados deɛ wɔso deɛ no yɛ adutwam a ebi nsi da koraa ne nyinaa ho aseda na waba sɛ sɛbi wɔn de brɛ sɛ animonyam a wahyɛ wɔn mu no ɛboro so na wɔn yɛ san srɛ sɛ wadaroma afi a yɛsi mu yi deɛ wɔn bɛhwɛ na Caribbean nkuro a sɛbi nipa tuntum dɔɔso ɛwɔ mu no wɔn aman mpanimfoɔ no wɔn afro ma wɔn aba ha sɛbi waba abɛkyia wo na wɔn abɛhunu sɛdeɛ fie amammerɛ ne amanneɛ ɛteɛ sɛdeɛ ahenni esi teɛ na wɔn aba abɛtie abakɔsɛm no so afiri fie ɛno ne adeɛ a wɔn de esi wɔn ani so afi so wɔn bɛyɛ wɔn nana yi nso a wɔwɔ Chamber of Commerce wɔso adaroma ɔno nso adeɛ a wɔkɔsuaeɛ ɔbaeɛ wɔatu ho anammɔn sɛ kwan bɛɛ ne bɛfa so de mfasoɔ bɛba ebi ne edwadie ogu so ɛyɛ ho ɛsensan ho nkrataa sɛ kwan bɛɛ ne bɛfa so a sɛbi yɛbɛtumi adi dwa de nneɛma bi afiri ha de akɔ nom so de bi bɛfiri hɔ ɛde aba na afei nso ewiemhyɛn koraa nso no deɛ nti na wofiri asa wokɔ Barbados a ɛsɛ sɛ wokɔsi baabi a nsa na wakɔ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛboa na wobɛtumi atu afiri ha tee na ɔde kɔ Barbados no ɔno nso ɔpɛ sɛ ɔdi saa adwuma no na wɔn sɛ nyɛ wo die yi a na nka bi nsi da sɛ obi mpo bɛtu afiri Ghana ha na ɔkɔ tee de akɔ Barbados wo die ne deɛ di kan ɛde nhyira ne nneɛma pii aba a wɔn srɛ sɛ wada wɔn akurokuro mu saa na nkɔ so ɛmmɔ asante ɛho dawuro ɛma ɛntrɛ ɛwɔ wiase nyinaa sɛdeɛ wɔyɛ no aseda na nananom sɛ wɔn de ma wɔn de wase papaapa wɔn baayɛ a wɔn nso wɔn kurom nsɛm ɛnɛ Awukudae yi a ɛdi kan afiri mu Broni nsapa ntunsia wadama oboa mu adeɛ ɛna krataa yi nso ɛne wɔde sɛ yi mfonini ɛberɛ a mokɔɔ hɔ no mfonini a motwa yɛ ba sɛbe newspapers mu ɛno nso nyina wɔn de bi ɛba abɛdi adanseɛ ɛde akyerɛ wɔn baa a deɛ wɔn de bɛkyia wɔn no na eburo otumfoɔ ɔdom ase ɔdom ase ɔkɔkyia yewura the bokrata ahorow a ɛka yewura ho asɛm abrɛ a ɔkɔ Barbados no ɛno na wayɛ de ato mfonyini so fɛfɛfɛfɛ ahwehwɛ mu a ɔde bɛkyerɛ yewura kɔtɔkɔhene yɛnnua baa nso ɔne kɛnkyɛ ase adwuma ɛwɔ Ingresi aburokyie no ɔno nso ka ho bi a sɛbe ɔkyea yewura kɔtɔkɔhene na ɔmo nyinaa ama asantehene da ɛtɔkye ɔmo nkasaeɛ no atɔ akyeamea so paa firi sɛ yewura kɔɔ hɔ no kyerɛ sɛ aboa afei ɔpanin a ofiri Ghana Chamber of Commerce nso baayɛ president hwɛ adwadie soɔ no ɔno nso accountant a ɔno nso ka wɔn ho na ɔno kɔkyea yewura kɔtɔkɔhene no otumfoɔ protocol officer Nana Sahene saa bodin foforɔ a wɔn bɛkɔ yewura hɔ akɔma yewura ada ɛtɔkye yɛho asɔfoɔ mpanimfoɔ bi a asɔfoɔ pɔn bi a wɔn nso ɛka ho wɔn kɔma yewura ada ɛtɔkye ɛnɛ adeɛ yi no nananom ɛwɔ ha dɔɔso asɔfoɔ dɔɔso papaapa Global Christ like Alumni Association ɔmo na awia yi de gyina ha ɛnyɛ bɔne ɛyɛ Global Christ like Leadership Bible College yɛwɔ yɛ nana asase so bɛyɛ sɛ mfie 9 ni yɛfa Africa ha bɛyɛ sɛ nkuro bɛyɛ 9 so ana yɛwurawura mu na dwumadie yɛ asɔfo nteteeɛ yɛatete asɔfo bebree na yɛgu so nso so na ɛnɛ ayɛ Awukudae di kan ɛwɔ afe mu na yɛbɔ pono mu sɛ yɛbɛba na yɛde yɛn ho akyerɛ nana ahyira yɛ ama nyame nkurɔfoɔ nso so yɛtumi akɔ so na
Yenana, Apostle Yosin, Onona, Otitineni, Illumina, no, Titineni, Ochre, Nana, Ochre, Kwakuchere. Ono Anna, board chairman, Ben Fienani, what this school, no, Chia, Abua school, no, Abisi Sabre. Ene asofo mpanimfo ewo ha ma mefe nso so eka ye ho ewo ha ono so ewo ekire ho enti na chia me wada roma ye baya na ye nantese no na de etoso no ya de insure ye box no aduonum 50 ana kusianso so crate 30 na ya customize bible nyamia sempa enti ya customize bible kama ya de brand na ne krakra no buamu adie otumfo ahenkwa buamu adie ana ohima nso so na natsante hima nso so modwafo nso so buamu adie nso so ewo ha nti na yebaya ye nantese no Ira, Mr. Bro, Adama, Nana Numai, Global Foi, almost the best in fear, any no from Juma Diase, Maimu. Adama, Juma Omudi, Pane, say, almost a sabe, a software, and no need Juma Omudi. Na a bibrum has so include a my best and 9 Oma baby, sabe, Omo, Ejuma Debi, also, our Mugusu, Omudi, Omujuma. Na oma pekwanya so mbeba abechi abede ho adi akire na sabe abeje onchan hira sabe do fu nyame ehuruma enyeye ni se ne Awukudae di afikan panifu ada no nyina omo nyina ka omo ho abom se yenko na odo fu na nyame ehuruma enyeye na yenko de ho adi nchire wura na yenko je ne nchan hira ne na futu se be ade bia so aye nkoso ntina de omo ba ya wadaroma omo ne manya akwanya yiso ba be da omo ho adi ade kire o na omo ba be di ade omo so mba ya omo kro nsam ensuo naka aduonum kosia create abiasa adaroma na omo aye bible a omo ni so wani gi nyame asem ho omo de sebe mfonini ato sebe bible no bia ubie page di kan na omo de mfonini ato ho sebe ya wode abompai afi omo ba ya omo kro nsam enkwa ebo amade na ahema modwafo so ebo amade global foi omba de omno de bedi Awukudae ne bro ama fi wa ha ye be ma no aka bibi akra Nana Chiame Nana odi Chiame jina ha Otin for Chiame ye ni achi se afia hyese ye demo na hyase ni aye beka ne se chokonkro Paul can send you steady to show yourself approved as I said 2 Timothy 2:15 as I say you sua erade asem na ye de ye adwuma eni ti senia minianu masofi aka no ye pese obi biara o ye erade adwuma no osua asem no eni ti ne abeda ye ho edi ye gidi ye se nhire won bia ye beji efri ha ansana yakoto adwuma no so nana Manoes. Dama kakra onana so odi asoso ne bro. Dama mama efe oye adwuma radio so a wajine di pa mama efe no no. Akọ retirement. Kokobro chi krom asofo enso so eka ye ho ewa ha.
Daruma. Mpacho school ne wo Kentin Chrono bus stop wa Berima service opposite wa we there na aye chancellor wa ha e wo KNUST there na che say ye she na say ya no. Acho pay oda no fa Bible no kuma yura wa. Global and Penifone Guso Mochia Ira Kotokohene no. Omonante si nyina ne se eku ne baaye Center for National Culture. Culture. 9 ni. Omodom be ho be kire Santa Hene na omaji wura nsem nhira. Na omadom ho adi a kire yura. Na omaye tro konkono a Santa Hene mfonyini dam e de abre yura Kotokohene. Se yura openyame asempa nti na yura akenkan. Ti se de yenya Bible autum mfonyini edemu a yenuanum global foi ede abre asante mera se sante na eba no national culture for na adruhei yenuanum penifo na adruhei Center for National Culture Center yawa na ye penia o mampeni eyin se under amamre ne amane onendi yenim no ewo Ghana nyina no wabase one yura ebedi adai na wadane ho edi akire yura na wasre yura ne nsemo otumfo nsemo enhira na odi aye na adwuma de yura chiame de esa toso biem no eye Kumasi Culture Center afi muno Culture Center enya 75 years na Culture Center yura nkasa yenana otumfo nedia entino enya 75 years na ese yeba na yebese otumfo na yeba yenso a na yede kotoko hene kuduo ayaye na yempese obi yepese yewura ne hu ansana yebie ntino na yesre otufo chiame se enka yebesre yewura na yetimi ebie ne yede akire no na openinso a oda yenim no ayayi no Mr. Wickfred Wisdom Akuoko onona omampeni se under National Commission on Culture as the executive director. Na Urban sono one lawyer Naomi Alabi ononso ne deputy CEO at the Magana Tourism
development company and on ne buy ya ya ka ho ni nyina culture center amamre fie staff a ye wo adwumayefo a ye ka ho a ya ba na ye ba nso no ye kura ye nsem obroni nsa adaka baako ena whiskey nso pento ena ye kura envelope nso otumfo boemu ade otumfo achiame akrachefo otumfo media team otumfo security otumfo ahenkwa ani pa mo de ne bae no so bibi kakra obeka yo nana chiame medase na medase be nana chiame me wish Otumfo chairman, I'm here to wish Otumfo a happy new year. Me man afishiapa. And I made an assay. Say, as I say, me abofrana me no. You can't gana mamrea, nanka a mamre fee. You think crying, a baha, a beshe. Na and then I shall mamre fear, na fataying. And the mabai, a best say and canana on shrami. Na mintimin peja amamre fie enko du pempen so bia yenya ehwa e be hu say yes e fatai etoso mienu afi e benya 75 years na edom beba na edom ba amamre fie na won beba na amamre fie ne 90 enti ye be ni ye ansa na edom na ba na dia etwa to okra ni say yeah, you won't cry, no, and preppy, na yen say, Ghana, running cry. And do December, you see, December, Ghana, na yen cry. Meme say there be ya by there. I feel, yes, we have December to remember in Ashanti. From 23rd December, 2nd January, you be amana be crabeshe. And you woman on cry, not just say, when in your ever Asante mem, we na made by a fee in crime. Now, dear Mr. Midibacon is a minister, Honorable Ablanjifa Gomashi, any na bede chi, Honorable Yusuf Jaja, 1 year, 1 day, and Chia Kessie, and a dear swami, semi fama nana, that's. Otumfo chairman, ye send na bia musa near da Otumfo ase. Say, Ebra or Shefa Kessia, a GD or Riasia Fanenano, or my culture center, Aquenia, MAA, Sagranti War Drama, and a premped the first, narrated from Seychelles, National, or my Aquenia, MAA, na 75th anniversary, so no programs we bring, Yashisha said, Yabe, na, Nempompom, Sunina, no, Yade. October na ya bodwa kese na ya besre yura na odene sunsum eni ni nhira so atai yechi na abremu no ya sra ne se obetwa nani na ode ahwe culture center ede amaye na chame ne kra no me sre nanka ye bie kotoko hine kodu no eso di achire yira yoti yehwe ho a yewura ne denkyerkyɛ ɛda ɛho
Odi kudu no so akyerɛ santahene wei ade foforɔ kora wayɛ a ɔde bɛrɛ yura ɛnɛ ade Center for National Culture mpanimfoɔ ɛna ɛgu so wɔ santahene anim nti mpanimfoɔ edi akyire baayɛ bi no ɛna ɔmokyia yura kɔtɔkɔhene otumfoɔ nkwa so asantema nkwa so nananom nyinaa nkwa so wei yɛ Awukudae a ɛdi kan ɛwɔ afɛ mpemienu ne aduonu nsia yi mu santema nyinaa wura sɛdeɛ ɔyɛ ne daa no Awukudae biara ɔtena ase ɛma nananom bɛkyia no ɛma ne tiri nkwa ɛma na da ɛtɔkye na ɔmagye ne nsɛm nhyira akwankyerɛ afutuo nneɛma nyinaa ayɛ yie nti mpanimfoɔ ɛka ho baayɛ bi na ɛkyia asantema nyinaa wura no yɛwura otumfoɔ si tutu aba bio ɔmo nante seɛ no bi ne sɛ cultural center ɛbaa yɛ ne mfie aduɔson num nana sɛye bɛma sɛye ɔtɔfo dane bɛma sɛye ɔto ananta na yɛbisabisa no oriti prɛko ɔte ɛbunu ti akɔnɔ no watutua motua kɔmfan wɔtɔfo dane a watopia wɔnkɔdwo mu na mefrɛ no siedi wakyi anim sɛm bɛkua wɔsɛe ane esuro no Well, what they gonna play con area na me freno na sampem wani wa wasena no why I can see and quanke unu kwa ebeko studio na mama hiyo apun so se tutu ne hiyo na de hinya munu menya munu kwa mono na de dase no na se wa bad bun ankon so no basa se alebu Yes, if my friend way, Kotokohine. Yes, if my friend way, Wabonam, yes, in here. Yes, if my friend way, you're going to mess. Yes, if my friend way, Brian, yes, if my friend way, Brian, say, yes, if my friend way, Ness and Pembayo. Yes, if my friend way. Nana say yes, if my friend way, Nana whatever say yes, if my friend way, say yes, Bonam yes in here, yes, if my friend way, Bonam yes in here, yes, if my friend way, Kotokohine say yes, if my friend way, na say to yes, if my friend way. Everybody must say, now, Pajamba, what's the boy here? What I said, dear? Yes, Ramo. Ebra, or but I didn't see her. No one of a person. I don't understand such a man. I didn't see her. And I said, I better national, yes, I'm a best monster. And so I saw one motor tongue, really, and yet. But they might go for a restaurant in the next Abutana. You are the Maya. Or the master of the young family baby. Not any something carried do not be over beyond some papa no free. And yet, the dear home, no said the Maya. To say what the mother among her said, Simon never did to Simon in the room. No more years have a memory fee. That be a command. The same one by there, Shannon song. No more has Simon be behind you pay you. Over that, I don't brew. I say, carry up, I don't care, the putting food with the boat. Now, no, small friend, from Macano, maybe I have a double nano. Some people can say a partner down more. One more going to be a baby and with me. I'll put up an area myself. What Janina? You know, I don't myself, I don't mind. One sentence, I'm on the cat for making when I am and I'm in the room. Then want to see some money enough. My father's my Japan, you are the mamma. The sentence. Professor Tawafre. For Nana, a professor of KNUSC. For a room for chairman, but for say Kwame Kantankranchi,
ɛna ɔkasaeɛ no otumfoɔ kyame baafoɔ sɛ kwame kantankrakyi na wakasa wie sa otumfoɔ no na baako wɔ kwame nkrumah suapɔn kɛseɛ mu ɔyɛ ɔbrimfo mu ɔkonyini ɔno nso na otumfoɔ kyame afrɛ no a ɔno nso bɛkyea yɛwura no Otumfoɔ kyame nipa mo kyɛw Otumfoɔ nana abena sɛwa me lecture wɔ tech afia no ahyia me se me bɛkyia nana na me ne na di na kwasi Awukudae a edi kan yi na deɛ ka ho ne sɛ university ahyɛ me animonyam na me yɛ senior lecturer ɛnɛ ne na awɔtwe pɛpɛpɛpɛ ɛna university publishes sɛ ya promote me ɛyɛ professor of English. Means in fact, sa positioning and Tnahua, name Mobo Otumfu Amani. Wabuami baby, make conferences are of Honka, Japan, a hen in our one tria, Ibia. It's an intimate fanacid ni me baya. Bronya chems in chen, me bronya dear. Otumfoɔ snap pentu mmiɛnsa brandy whiskey wine white wine red wine ɛna champagne Otumfoɔ akyea me buom adeɛ kakra nso ni meda mo ase Mr. Oburu Adarma onanan ɔsɛ ɛfrɛ no abransewa ɔkyerɛ deɛ ɔwɔ Kwame Nkrumah suapɔn Adarma wase da deɛ ɔntimi mfa ni sɛbi akwantu ahodoɔ wɔ Japan wɔ Seneha wɔ Faha ɛho ka nyinaa waa na sɛbi wokura na asena wayɛ ama no ne nyinaa ho aseda ɛna ɔde brɛ wo na ogu so di ne dwuma no a Wadaroma ɛnɛ ne na wɔtwe pɛpɛɛpɛ wɔ mpaabɔ pa ne ho nhyira nti yɛpagya no ayɛ no professor prɛkɔpɛ wɔse me nana ne nhyira na mamaduru deɛ maduru yi na mebɛtena a memfa nkɔkyerɛ me nana ɛnɛ Awukudae di afei kan wɔsɛ ɔbɛba na Wadaroma wabɛda wase ama sɛbi Wadaroma wɔn sɛ deɛ ɔyɛ maa no aso aba pa ɛnɛ wayɛ professor ti ho animonyam wo ɛna ɔde brɛ wo ti nɛ ɔne obedi adɛ na wɔn wɔn sɛ Wadaroma mpa abɔ pɛnti deɛ nɛ waduro ni ɔbaeɛ a ɔsɛ okura ne nsɛm buroni nsa pɛntu mmiɛnsa wine whiskey brandy red wine white wine Wadaroma nsa ahodoɔ yi ɛna wakyɛ ame bɔ mu adeɛ ɔna na abra sɛ wa Wadaroma deɛ ɔne odi adeɛ no deburo Otumfoɔ do ase papa. Board of Governors and Management of Aminiampo Senior High School. na sɛ wa ɔyɛ lecturer ɛwɔ Kwame Nkrumah suapɔn kɛseɛ mu a abɛsa Otumfoɔ se ne nhyira no a ɔpɛ sɛ ɔde ma ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔduru nya nnuri nti kɔ so na de wɔde mu no nsa bɛka sɛ Otumfoɔ ka no no Amaniampɔn Senior High School ɛmu mpanimfoɔ ɛne adesuafoɔ ɛna ɛba yɛwura no mu Nana Chiame Atwa yɛfrɛ me Owura Yere Ɔsɛewusu Headmistress Amaniampɔn Senior High Nana Amaniampɔn Senior High ɛyɛ category C school afi a etwa mu no yɛkɔ akansie bebree yɛkɔ National Science and Maths quiz na anigyesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ Amaniampɔn Senior High School a ɛyɛ category C a ɛwɔ Asantema yi mu ɛne Les Endowed School a ɛdi kan a ɛtumi adu semi-finals. Saa fikro na mu no education mu yɛwɔ STEM schools a akwadare ɛwɔ science mu
nanso amani upon senior high school esinkiti sɛ yɛne ɔmo bɛkɔ akɔsi akan a yɛfɛ ne sɛ robotics competition na yɛkɔɔyɛ no ɛno ne yɛakan a ɛdi kan a yɛakɔ bi saa kan sie yi yɛnim ne sɛ category A schools nko a ɛna ɛkɔ nana ɛne gye sɛm ne sɛ yɛkɔ legon ɛkɔsi akan yɛwieɛ no amani ampɔn senior high ana yɛ crown ne yɛn champions ɛwɔ the whole Ghana sɛ amani ampɔn ɛtumi akɔyɛ champions ɛwɔ the whole Ghana ɛnua yɛn nyonyam hyɛ kɛseɛ ɛma asanteman yɛntumi ɛmfa ntena amampɔn kontonkyi nko a ɛnɛ ayɛ Awukudae a ɛdi kan ɛwɔ afei mu mene me management ɛne ne nananom ɛwɔ ha sɛ ne ɛdi kan yɛbɛma no afehyia pa ne ɛtɔ so mmienu yɛde saa ne gye sɛm ɛne anuonyam hyɛ a yɛakɔgye abrɛ asanteman ɛbɛbɔ no na afei yɛabɔ no amanneɛ sɛ yɛato nsa frɛ yɛn sɛ yɛmmɛsi Ghana nyinaa na mu ɛwɔ America nti awia yɛwɔ ha a yɛbɛgye ne nsɛm nhyira na ɛne n'afotuo na afei yɛde abɛto n'anim sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ na yɛkɔsi Ghana anam patwɔ mepatwɔ ne korakora ɛne sɛ yɛba no yɛkura yɛn nsɛm snap adaka black label pentum nana boa mu adeɛ akyiame aboa mu adeɛ ɛne ahenkwa nso aboa mu adeɛ dase mpanimfoɔ a ɛdeda ano no ne wɔn mu ɛkɔsi akan no afɔ mu kyerɛ nana mepatwɔ papa a ɔgyina me nsa benkum so yi ɛyɛ me assistant headmaster administration yɛfrɛ no Owura William Ɔsɛprɛmpɛ papa yi ɛyɛ me senior house master Mr. Mustapha Asante me senior house mistress Madam Ekuya Ɔkyerɛdako my accountant Mr. Michael Esiedu me patro National Science and Maths team Mr. Isaac Bayala coordinator Mr. Michael Sapon trainer Mr. Richard trainer Wisdom trainer robotics team Mr. Bedu Onona Oye Omo trainer and I said senior coach na just say we are so Onono nya the best coach the whole Ghana Mr. Isaac Eshen also a coach Nana Pacho, your contestants, a Cosima robotics team, Omokoji for the whole nation, no, money.
Asantman in Coventry, UK. Asantman in UK. Era chame. Adaruma esremoni diem. Na akasaka krana akotokoto kwa hile. Era chame wadaruma. Eye yura nana ujina mensani fahiso. Or the Maryland or UK. Na watikuyo kesiye ewo ho. Washa sieno edina edaso ninti ama ekuona be kra behwe na afi obae se oba be dibro nya wa ha obae no na ene Awukudae edikai wa afi mu obetu yewura no ne nadi ye ba ye a otumfuo fansan brat odama eye snap adaka baako na afei broni ensanso ahodoɔ no emu bi pentu baako ene fa yaka esu otumfoɔ buamu adeɛ atiame abuamu adeɛ otumfoɔ atiame buamu adeɛ yɛwura ahenkwa ɔmo abuamu adeɛ ne kratfoɔ ɔmo buamu adeɛ afei wɔn a yɛtwa video ɛbɛsɛ kasa cameraman ɔmo nso abuamu adeɛ na sɛdeɛ ɔno ankasa ne nana ɔsade adesrɛdeɛ ɛɛto yɛwura anim sɛ afi a yɛsi mu yi ekuo no nkabosome da ɛtɔ so enum ɔsɛ yɛwura na ɔmo abosome num ɔmo apa ekuo no ho ntoma na ɔntumi nsa yɛwura ho na ɔmo nkɔnkɔpa ekuo no ho ntoma yi sɛ yɛde si yɛwura so na nadaroma ɔma no kwan a ɛkyɛ sɛ esie na yɛwura akyeame nadaroma ɛdi kan ma yɛn ho ne din na ekuo no yɛfrɛ ne sɛn dwuma bɛn na ekuo no di. Nana mo mesere mo ni mo ni die kasa kakra. Ekuo no yɛfrɛ yɛ Asantman Asantman Coventry Midlands. Ɛna me nso me din yɛfrɛ me nana yɛnya akɔ. Dwuma bɛn na mo di? Me are the founder of ekuo no. Pacho ekuo no ɔte no amamre ne amanneɛ ɛna ɔkyerɛkyerɛ ɛmabunu a ɔmo ba ɛwɔ hɔ sɛdeɛ yɛwura nananom a ɔmo wɔ hɔ no ɔmo bɛhunu asante amamre na ɔmo wura mfi ɔmo akyi na ɔmo ba ha a ɔmo ahunu amanneɛ ne amamre ɛkwan so ɛno ne adeɛ a waka abomu a ɔyɛ. Mura me so bro ona nan adaroma yɛfrɛ ne nyako UK ɛna ɔte a ɔbɔ ne bra adaroma sɛdeɛ wafutuo no akwankyerɛteɛ no wafa bi sɛ ɔhɔ koraa ɔma na mammerɛ ne namanneɛ ɛnyera to atiku a wato din sɛ Asantman in Coventry ne botaeɛ ne sɛ ɔde tete sɛbe nkɔla a yɛawo wɔ mu hɔ ɛne wɔn a anyini fie na wɔn awura fie wɔn amammerɛ asante amammerɛ ne amanneɛ yɛasa yɛkasa ɛne sɛdeɛ ntoma fira ɛno na wafa ato ne ho so a ɔde tete nkɔla ɛwɔ sɛbe Coventry na ɛno ɛna ɔsɛ amammerɛ ne amanneɛ ne nyinaa ne ti ɛne ha nti sɛ wabɛduru fie na sɛ nnɛ Awukudae di afie anim kan wadaroma wɔamɛkyerɛ no ana no wadi ankyerɛ a na ɛnyɛ wɔnom akwanya yi so sɛ wadaroma ɔmo afihyia pa na ɔsan no abɛdi adɛɛ na wada ne ho adi akyerɛ sɛ ɔnana dwumadi a ɔde ato ne ho so a ɔdi no wɔ UK abɔnten ɛno no
na me adom a afi bosumi a ɛtɔ so num no ɛna ɔpɛ sɛ ɔpa ho ntoma ne nyinaa ɔsrɛ ho akwansrɛ sɛ wohyira no a watumi akɔpa ho ntoma na wayɛ ama biribiara ayɛ kama onim sɛ wohyira no a ne botae a ɔde asi n'ani so ɛbɛyɛ kama ama sɛ watumi de atete mmɔfra no ama ɔmo daakye ɔmo awura mfi ɔmo amammerɛ ɛna ɔmo amanneɛ ɛno ɛna ɔde baa sɛ ɔne ɔde bɛdi adeɛ okura ne nsɛm buroni nsapantu nsia whisky ne nsa ahodoɔ a akyekyere ho nyinaa ka ho adaroma ɔbɔ ɔmo adeɛ wakyame bɔ ɔmo adeɛ ɛna wakrakyefoɔ bɔ ɔmo adeɛ ɛna ɔhenkwa bɔ ɔmo adeɛ adaroma ɛna cameraman nso bɔ ɔmo adeɛ wɔn na nya ako ɛbaeɛ a na deɛ ɔresɛ ne buru otumfoɔ ɔdɔm ase ɔdɔ ase papaapa. Nananom, Mumiampre, or Hina Yakwe. Yampre, Nue. Emperor Hina. Everyone can move much. I'm go ahead. Nana proposition here on the Mr. Mensa. I'm so watching the beer or the picture. To Vachame. Yeah. To Vachame. You run an area with Janhay. Sabe, or co school, no. Okosia said, yes, here a junior. Now, oh, yeah, no. Untimi, and you won't be. Pa ho ntoma na ɛnɛ wɔde aba sɛ ɔde bɛkyerɛ yɛ wura sɛ ɔma no kwan a ɔde mfonyin a wayɛ yi ɛbɛba bɛkyerɛ no na deɛ wayɛ nso a ɔde ma yɛ wura so ɛno nie na ɔba na ɔde abɛkyerɛ no na ɔba no ma no ɔmpa ho ntoma Your friend, Debbie. Say, every female. Pacho, a framing, Kofi Mensa, Brown, Pammy Free, Manso, Dominus. Manso Dominus. A J.E.K. Banner. Why? A J.E.K. Mensa. A J.E.K. Mensa Bano. Pacho. Madame Blue. Do I ask a bit? And I said, can I spano? I don't mind.
otumfoɔ na nan so ade a yɛdi agorɔ a yɛfrɛ no spa ebi na wa ya yɛwura kɔtɔkɔhene mfonyini da so na asantehema deɛ da so a wɔde abɛkyerɛ yɛwura kɔtɔkɔhene nti ebi ɛna ɛhyɛ yɛwura nsɛm a ɔno nso ɛrehwɛ no nti yɛwura na nan wɔ so ɔkɔɔ school bio ade a wayɛ no onya mpa ho ntoma nti wɔde bɛkyerɛ yɛwura sɛ yɛwura ma no kwan a na ɔno nso apa ho ntoma na ewiase nyinaa hu panin si asansafa ade a wɔde kyerɛ nti na ɔde aba ɔda ne ho adi sɛ ne papa ne owura yi ke mɛnsa wakyerɛ baabi ofiri nyinaa yɛwura hwɛ nti aberante ade fɛɛfɛ a wayɛ ɛna wow ɔde bɛkyerɛ yɛwura ɛfɛ papapapapapa nti mfonyini no ɛna muhunu no wɔpem so TV so no kɔtɔkɔhene mfonyini ɛna nana afia kɔbi sɛ wampem na santehene maame nso mfonyini ɛna ɛda soɔ no wɔkɔmfa no akyi obiri kɔmfa no akyi kwa mfrempɔn santehene na ayɔnko a ɔno ne kyekyere asante twa asante mafuruma ɔno nso ɛdeɛ ɛna ɛwɔ hɔ sɛ okura asɛsɛ gya sɛ bibiri ɔda ɛsoɔ no ɛfɛ papaapa afei asante ɛne ɛnum a wakeka aka abɔ mu de ayɛ anweneɛ ɛno nso wɔ mfimfini hɔ akyiri ɛnkyɛ koraa no wobɛhu wɔ pem so TV so a ɔde ɛbɛto anim santehene na ayɛ ama na yɛ fɛ na nanom nyinaa agye bi a sɛ bibiri wɔn hwɛ na wɔn nso de ho adanseɛ Awukudae di kan ɛwɔ afe mpem 2026 ɔpem so TV so na ogu so a wɔhwɛ medi de kwame ewu anamade na ɔyɛ no sɛ ɛho mfonini ade a sɛbe ahomeka yi papaapa sɛ ɔto spa na sɛbe yɛwura na asantehema ɛne sasante ahyɛ sodeɛ ne nyinaa wɔ so ne nyinaa na wayɛ a sɛbe pɛ sɛ wowɔ fie na sɛbe wopɛ sɛ ɔto spa a wotumi to bi na wode ayɛ na ayɛ kamakama ɛna muhu no every time we remember mensia ha na obi apese oto bibia no ato bi dada mu a obi beto won sansante ye obi kire ye obi ka Ira dasi wati dasi sibra no wasi Ira kɔtɔkɔhene friend na nan yi a ɔda na se atumfo ada na se pepe aja kungusi yesraw achi na wonu gobi na bedi na ade ero ati wonu de sema ero dasi o ma ka jifo na hu we twa na ka jifo na chodi na aju number y mo dasi tu vachiame betiam na tu yura ono ane nana kwan wusu wadi kan ye ebi abre yura